tumfo opemso osei tutu ababio nyame kese asanteman nyina hene ahemfie na hyese ye woi na enne die ntina je wo ha abusunya aha Suriasi TV mesero se be like comment na share na afoforo nso enya bi nhwe na die ntia ene ya be piemu ha enigisem asanteman yensa aka na nyina ne se enne na hyese ye wura aberewa ayi puma kwan mu ema ye beyi asantehema akye abra hyese asantehema wanya ne ba bi ko afia asantehema wanya ne ba bi ko okọ ne krachi no enne na kyese abrewa ayipuma kwama ye beyi no e de akyere asanteman se wei ene ya santehema free enne e de koi na o hwa kyese ya hofama ye de ba ha no eye tuntum to obi bebusa se ne di ntina ya hye eye tuntum abra enigisem abai obi bebusa se ne di ntina ya hye tuntum abusia ne ntia ya hye tuntum no enye kyese bibia ntia na emom obi bebusa se ade ntina ni enigi aba asanteman ma ye nyina ya hye tuntum abusia de ntia ya hye tuntum ene se ye hye tuntum e de kai eye yetete ahema afo no omanya bibi omanya omo ba bi economy kire eye afia kobi kunadu ya dom se wanya ako ahema akesefo na omanya omo ba bi kono ye hye tuntum na ye de akai wo mo nti wo hye ene enye ye ordinary person kwa na ye hye tuntum dabi ahemfo bebre na omo ba nyina no e hye tuntum ntene atare na ye de ba tuntum ti mesra se wo beba ha bia eye ahofama obefa tuntum no bi bebusa se tuntum yi kire sei na eno kura ase kire se na edi enti ana tuntum no da ben na beja ehye abusuya yesi asantehema tuntum na yehye na mokai ya santehema oto anananom ewo ensiedo kunadu yi adom yes ni doti yie no ayeye no ni doti yie no bebusa say ade ntina ye na wie a kyese still ye da so hye tuntum abra e benya ohema afoforo abusuya ye hye tuntum ye doti wie no ewie ye no omo kyere say ye nye ohema final funeral ye nyai tuntum hye enti ye gidi say kunadu yi adom asantehema wanya ne ba bi ko da so ewe ye nchen enti tuntum na ye hye no kyere say still we have her presence in our mix and until the bia ye she tuntum no e de ba aha no enti se abra ye besi asantema foforo ya na abra ye be asantema foforo akire tuntum na ye de ko hia no because ye gidi say asantema wanya ne ba bi ko eda so ewo ye ntem na ye be jai tuntum yi ehye de a abusia de say ye no final funeral awie de say na ye twato okra no ye edi ewie na se ye no wie na ye se omakofa akonya tuntum ewo rampe akonya tuntum ewo rampe omakofa afiri ho edi aba asante efie mekire otumfo osai tutu ababi onyame kese otoso mienu ne fie ha na omakofa edi aba edi abre ye wura enti se omani bre ye wura wie na ho efiri ho kono ya hye fufuo na ya hye fufuo ha enti efiri ho ko ye be hye fufuo na chese emu ho na omo bekum emuade aye nuane e de ama manfo omo baaye embe bo adwumadie no ema adwumadie no ye kama nti bade efiri bade sami kodie tuntum ya na ye den ye hye obeka se enigisem aba ha de eni gwaze ke hye tuntum bade sami ko bia hye fufuo a obia ni age gidigidi mesremo nye nti a ene nso ya hye tuntum e de aba ha na titiru kwa ne se Tuesday and Thursday na I feel him ankasa ye ta hye tuntum yes ya wada bia I feel ha de ye ta hye tuntum na na so ye ya wada ide ye hye tuntum an ene ya wada ide ye hye tuntum se ne me kan ye no se be jai tuntum ne sha na se tuntum ne betwam abra ye be ye we ya ye be hye na se ya ye final funeral e de ma ye ohema wanya ne ba bi ko na ye enu wia na o makofa akonya tuntum a ewo rampe aba ye wura nchen na ye wura ensa som wia na ho na ya de ya hye fufuo wia na afede ye kum emo bi de ye nuane e de ama ahoho na omo ba e beboa ma adwumadie no e course no na je se free okọ no de ya hye fufuo na obi bebusa se edi ntina ana se himaya chese be yina che edi ntina ne ho dimu ema asanteman edi ntina like so special to Asante people
edi ntia abusua nie ntia je yamamre je ntoto nase anase nie ntia yesi hima te se ye ba ye beta dwumadi no achi ma menka ho so se ohima eba asante maimu a yenye contesting bia dabi yen contest ewo eye ahema yemu se ye behi enye ohema mpo ohene nyina eba asante maimu ha me kire se asante hema anye oman hena na se baabi hene dabi menka ne sa na mom se ba se ye asante hema asante nyina hema ana asante nyina hena yen contest yen kaze o ye de wesi wo ye beto aba ye be yesei ye be yes dabi yenye bi ewa ha na mom asante hene eye otumfo sei tutu ababiu otoso mienu nyame kese ebekọ eye sikadwa kofi nchen no na ko din komo nya sikadwa kofi ebeka no ena ye final enti sikadwa kofi mom ena oyede oyi asante ma ono na kire se wei ena momfa no si asante hima wei ena momfa no enye sei enti without say on kaye no yen contest bibia yen ka say ahema asante hima ye be contest fa wonipa bra fa we bra dabi yen contest enti ena otumfo so pe ena etimi ne sikadwa kofi edi nkomo firi se ono na ye sikadwa kofi chiame ono ena ye sikadwa kofi chiame enti wono ena etimi ne no e contest ana ono na etimi ne di nkomo na wa kira se wei ena munyi no se ono na me asante hema enti obi ka se asante hema de sa yes abato de fa onipa bra ne fo musisi wo na ye nto so aba ye obedi nkurumesrew enye sa nete dabi ena ni panso a otimi kosikadwa kofi nchen na one ne ko di nkomo e asante hene nko a because one e tia me e de makonya no enti without say ena dia sikadwa kofi be ka kire ye wura otumfo se tutu no a ono so de ba beto dwa no e final obi a meka se sei na ye wura be kafa ohema ye benya no ho nti obi a che na de oh dabi ntisa oka waka because yen to sikadwa kofi yen to nase oka se e ne yen fa ye fa e b ne yen fa ye fa b na wachire wie na ya de atom na afedie ahemfie ha mu mpanyimfo aide ahwehwehwehwe ne suban se ne osimetie na brabo mu nsem ebia ne ho to tema wo baabi na o masiesie no ma hwe no ma tutututu niema na aye kama yes na aye kama enti wei yenye ayi contesting bia ewo ohema ansensem dabi yenye contesting bia ewo ohema ansensem na obi ka se asante ma odimu ewo asante ma mu ana ayi odimu na di enti na odimu ma me nche wadem yese even yen pay forecast em say every successful man there is a woman yen pay for taka every successful man there is a woman and ma me ka asem so nche o say eba ya membre ne ya mane wo asante ma mu ha abusuya yen fa maame ana say sorry yen fa yire enye serious thing bia eba ya membre mu a ye yire mu enye serious na mom maame nua ofase omu ene serious omu na ye from in case of any trouble omu ene ye hwe omu e from enti asante hima be asante nyina bad time panti odimu ewo eye asante amamremu ene amaniemu enti se de mekan na abusuya asante hima nso ne office a serve as a chief consultant obi be kase eno kra ye say any chief consultant nko a esa serve as chief advisor obi kase na chief consultant kra e kire say abusuya se asembi anase ade bi kire eye asanteman eso anase o how bi aba na se empanfo atenase na se o man yentotoya na se still emfa abusuya omo eho na o meka se yenkwa abrewa nchen na yenkwa busa abrewa ana yenkwa je abrewa adwenkyere
enti ɛho na mebebusa sɛ aberewa no ɔyɛ hwan a aberewa ɛne asantehema enti sɛ nke sɛ bibi ɛba na sɛ mpanyinfoɔ kɔ atenaseɛ na sɛ ɔmo dwene ho a na sɛ still ɔmo nya solution for data na afɛdeɛ ɔmo aka sɛ oh yɛnkɔ aberewa nkyɛn na yɛnkɔgye aberewa adwenkyerɛ yes enti aberewa nkyɛn no saa aberewa no ɛna yɛ asantehema enti wo pray role papa yes o pray role pa ɛwɔ asante amammerɛ ɛne amanneɛm ɛne no nko a abusua ɛne no nko a obi bɛka sɛ yɛabɔ obi duabɔ no nipa kora kyinaa ɔntimi nnane abusua sɛ ɛba asantehema nkyɛn a yɛdane no simple ɛde ma no na wobɛka sɛ aduaba bi wɔ hɔ a yɛdane nnane deɛ nti a asantehema bɛma a ɛyɛ yɛ ne sɛ wɔyɛ ɔbaatan a wɔda asantefoɔ nyinaa no wɔyɛ ɔbaatan a yɛgye no sɛ wɔmɛyɛ ntamgyinafoɔ ma yɛn in case of any trouble bi a ɛbɛto yɛn nti obi bɛbusa sɛ aduabɔ nso deɛ nkɛfa ho bɛyi mekyerɛ w'asɛm bi sɛ woba ha yɛwɔ beaeɛ bi anaasɛ woyɛ duru ɛyɛ yɛwura ne office no baabi wɔ hɔ a yɛfrɛ no bosomboɔ baabi wɔ hɔ a yɛfrɛ no bosomboɔ ɛhɔ ɛna asantehema bɛkɔ na sɛ bia yɛabɔ dua na sɛ dua no anaasɛ yɛayɛ wadeɛ bi na woakyinaa wonya no anaasɛ wonya solution a wode bɛdan na ɛhɔ na ɔbɛkɔ na wakasa akyerɛ ɛyɛ bosomboɔ no wagyina mu as ɔbaatan pa ɛde ama yɛ nti ɛhɔ na ɔbɛkasa ɛde akyerɛ ɛyɛ bosomboɔ no sɛ sei na meba no akɔ mu ɛhɔ no bosomboɔ no ntimi ɛntwe na no wɔ fam da biara da firi sɛ ɔbrɛ no ho ase ɛde ma ɛyɛ asantehema nti no matter what a ɔbɛka ɔbɛgye mu ama bibiara ayɛ kama nti asantehema wɔdi mu papa ɛde ma ɛyɛ asantefoɔ yes wɔdi mu ɛde ma asantefoɔ na obi bɛbusa sɛ asantehema akora ne din ɛde sɛ allegedly edin a mate ɛyɛ na naja ɛkyɛ a ɔtɔ so mmienu abusua asante deɛ yamammerɛ deɛ woka sɛ wodi akyirɛ wobɛsua nneɛma bebree yamammerɛ ɛfɛ ɛho anika ɛyɛ kama asante yɛ ɔman sɛdeɛ mekaeɛ no aha ɛyɛ Sorowiase TV mesrɛ sɛ like comment share na afoforo nso ɛnya bi nhwɛ yɛwɔ ha dwumadie no afei na yɛbɛ start ti yɛwɔ ha yɛbɛhwɛ na bibia ayɛ kama ɛwɔ ha no ti abusua ka yɛn ho wate sɛdeɛ mekaeɛ no asantehema odi mu ɛna ma me nsa mfa wei ɛnso mo ana ma me mfa wei ma wo sɛ yɛngyina baabi nka sɛ yɛyi asantehema wɔ ha anaasɛ yɛkɔyi asantehema anaasɛ wate sɛ yɛyi asantehema afiri ha ba mesrɛ wo yɛnyina baabi nka saa although manfo bebree de ɔmo hema bɛba as sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo yɛ asantehema na mmom die sikadwa tie ha die sikadwa Kofi bɛka no die sikadwa no bɛka no ɔno mom ɛna yɛbɛka sɛ ɔno mom ɛna yɛbɛka sɛ ɔno ɛne asantehema ɛnyɛ deɛ nipa ɛbɛka o abusua ha na wonte ase yɛ no ɛnyɛ deɛ nipa bɛka sɛ maame we de yɛhwɛ na ne ho te maame we de yɛhwɛ na obuadeɛ ɔyɛ ne nneɛma ne kwan so nanum kasa yɛ mesrɛ ɔnyɛ deɛ nipa bɛka ɛna yɛgyina so de yɛ asantehema ɛno deɛ ɛyɛ big mistake dabi even sɛ yɛwura nana mebɔ odin aka asɛm mesrɛ kasa kakra sɛ yɛwura ɛbɛka sɛ sei na sikadwa Kofi ka nobody will doubt about it yɛwura ba ɔde yɛmfa ne sɛ yɛwura ankohu sikadwa Kofi na sɛ wɔbɛka ɛno mpo no sikadwa Kofi ɛbɛtumi ayɛ something to prove that ɛne ɔno na ɛka yɛ
ɛna yɛwura nso nyɛ saa dabi enti adeɛ bi a ɛbɛfiri yɛwura no ma bebia as sɛ ɔde yi asantehema no is not straight from ɔno no na mmom ɛyɛ straight from sikadwa enti asantehema yie no ɛnyɛ obia kɛkɛ ɛne ɛyi no ɛnyɛ obia kɛkɛ ɛne ɛfrɛ no ɛnyɛ obia kɛkɛ ɛne yɛde hyɛ ne nsa because ɛyɛ ahema nyinaa nyɛ ahema mponko a because why say obi a kyɛ sɛ how bi kyerɛ asante so a yɛkɔ ne nkyɛn ne yɛde kɔ dan no why say obi a ɔhaw kyerɛ asanteman so na sɛ yɛdwene ho a na ɛnyɛ a problem bi aba na ntimi solve a ɔno ɛne yɛde kɔ dan no wɔno ɛne yɛfrɛ no abrewa ɔbatampa no nti ɛna yɛyi ni ɛnɛ ɛyɛ anigye da ɛnɛ ɛyɛ asanteman nyina Ghana nyina ɛnɛ ɛyɛ anigye da ɛnɛ abusua wɔntimi ama a ɛnyɛ hwee ɛno nti na yɛwɔ ha ɛde ma mo no yɛwɔ ha kɔpem sɛ dwumadie no nyinaa ɛbɛsi yɛwura ɛbɛtena ase ɛwɔ baabi a daa wɔte no ɔbɛtena ase ɛwɔ baabi a daa wɔtena no na ɔde ne din no ato dwa na afrɛdeɛ yakɔ ne akɔma no akɔ aba menyi ne sɛ nɛ yɛbɛyi no because yɛban nkɔmɔ kakra a yɛtete yɛ ne sɛ ɛnɛ deɛ ɔbɛbɔ din ɔbɛkyerɛ sɛ asantehema a yɛnya no foforɔ sei na ne din tie na sɛ in case sɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔkyea no a na wakɔ ne office na wakɔkyea no na ɔma pɛ da a yɛbɛyi asi hɔ a na yɛyi no ɛde yɛakyerɛ asanteman nyinaa sɛ yɛsantehema ɛno no abusua sɛ wɔhwɛ nneɛma bi a wobɛhu sɛ ɛde nti na mmerɛsantene nyinaa afei ɛna because sɛ meti mmoa mefo a yɛsantehema a wonya ne baabi kɔɔyɛ ɛyɛ konadu yi adɔm ɔkɔ ne krakyi anaa ɔtoa nananom wɔn seɛ do ɛyɛ 8 August mu hɔ wodeɛ menka ne sɛ August mu hɔ ɛna ɔtoa nananom nti wodeɛ imagine mansa yɛtwa ɛno kyerɛ sɛ yɛnyi asantehema akwa ɛna fam kura ɛna fam kura nti tuntuma a yɛahyehyɛ no nkyerɛ sɛ yɛwɔ awerɛhom anaasɛ yɛwɔ ani brim anaasɛ yɛwerɛ hɔ sɛ yɛyi asante hema mesrɛ wo ɛnkyerɛ saa tuntuma a yɛahyɛ no ɛnkyerɛ saa kura dabi ɛnkyerɛ saa but yɛhyɛ ɛde akae sɛ yɛn asantehema a ɔmo bɛdi adeɛ ɛne ɔmo baabi kɔɔyɛ no yɛnyɛ obi foforɔ ɛde asi ɔmanan nti yɛhyɛ ne yɛde akae wɔn a wɔnyɛ ɔmo baabi kɔ asantehema a ɔmo bɛdi adeɛ na ɔmo nyɛ ɔmo baabi kɔ yɛhyɛ ne yɛde akae ɔmo ɛne nea a ɔkɔɔ nanseɛ yɛde akae ɔmo sɛ still ɔmo wɔ yɛn nkyɛn still ɔmo ka yɛn ho still ɔmo ka ɔmo nua no a yɛnya no foforɔ no ɛho tɛbusua sɛne ɛteɛ no yɛhyɛ ne yɛde akae nti wo sɛ yɛhyehyɛ tuntum wo sɛ adeɛ nti na yɛnhyɛ fufuo a mesrɛ wo na bibia nti na yɛnhyɛ fufuo na mmom tuntum no yɛhyɛ na yɛde akae ɔmo na bibia akɔ so kama nti tuntum a mo na ɛhyɛ ne sɛ bia yɛwɔ awerɛhom anaasɛ yɛwerɛ ho sɛ yɛbɛnya san dabi nte saa sɛneɛ mekaeɛ no obi bɛgyina yɛ sɛ ade nti na yɛbɛyi asantehema yɛ nyinaa yɛahyehyɛ tuntum asɛ yɛne ngye asɛ dabi mesrɛ wo ɛba yɛ amammerɛ wɔ ɛfi ha nko adeɛ a abusua ɛnkyerɛ saa mpo ɛda wei yɛ da a yɛhyɛ tuntum wɔ fie ha Thursday wei ɛyɛ da a yɛhyɛ tuntum ɛwɔ fie ha nti tuntum hyɛ ne deɛ abusua yɛde kae ɛyɛ yɛahema na ɔmanya baabi kɔ no a ɛnam ɔmo so nti no yɛsɛ bɛnya foforɔ
me say ahemfo bebre na enya ahemfo bebre mpo ahemfo nyina be hye tuntum because of say they feel the presence of the past queens omo feel say omo ahema na omo nya omo ba bi kono omo da so ye de e wo omo nchen enti na omo hye omo tuntum say na me kan the final funeral aye de beye ana ye beye ama asante hema onya ne ba bi ko na nsenya no the final funeral na ebenya ana ye beye de ama no no na yakofa eye akonya tuntum obi be kase black stool every eye rampe e de abre yura say yura yesere o akonya no enie ye de wade ebrew nti yura jesa akonya no hwia na afere ya hyefufu ehonum na ebe kunkum nwan na ntwie confirm kokọ chese emo bebre na de agye nuane ama wona won beboa ema final funeral no ene say yakofa akonya tuntum ne bae no won beboa na bibia akoso kama tebusia asante amamere de wan hwe ya onte ase de biarada ena mesra mo se baabi wo ho na se man ka ne ya mesra mo fa nche me fese mesua te wo so betimi a kire me e wo comment section no ase wo betimi abusa asem de a kire wadwin biara wo betimi abusa e wo comment section no ase nia man ka ne ye biara nso mesra mo se mesegun sayem mabɔ me mu ase wo fa nche me pa because afi na mesumi sua ai afi ena mesumi esua tebusia kan ho amre de yenkɔhwɛ ne ma ekoso around the palace yenkɔhwɛ eniema ekoso around the palace Mr. Ohio Curiosity Mr. so be like comment na share na foforo nso enya bi enhwe abia wonim ebi kura asene ne makan abia wonim ebi kura asene ne makan wetimi e dey to comment section no aso ye bekenkan e dey amount ye bekenkan e dey amount nti nia pese busa biara bisa comment section ase nia wonim abakosem biara wonim efa se yesi asante hima anase wonim fa asante hima esie ho no obetimi e dey to comment section no ase na mekenkan e dey amammo abusia medin enigima Anthony Destiny yegusu wa ha yehwe ama bibia aye kama mede wadwen kire e wo comment section ase nia wo se dem kan no ye ne wo ne wa ha nti de wonti ase biara busa na e wo se ye bo epempanifo ye ne wo mudi nkomo e wo nia wonti ase ho a ye bobo ye punu wo mo ye ne wo madi nkomo abusa wo mo nia wonti ase biara nia ye so yenti ase biara yesu bebusa mo mesra wo se ne me kan no ma no afum ba bia onfa enchem na fei na mesumi sua afi na mesumi behunu mi hunu yamamre ne yamane abusia ye wo ha kopem se medie no ko na wie medas ene zanka kosanko bibia betime de dwama na yi da bi enye ne sa we eye adesidwa ana ye hwe wonum nso a ene anya akaso no bi ti ye hwe wonum a enim de esua mamre a omo ahobrase e de sum asante opon bibia no ho ene o se ye me yani ekọ ya na amamre na amane enim no de sefata ai be faso e de yi on man wa waria ana won waria se hu kwase won de ade oh de bi wa waria betimi adi akonya enti na meka sa asante adwane obi ane ne hyehye ye wada o ma ense santihene maame de sebi untimi ka se wa waria na on waria ebetimi akoba se ye gbobu nkompo akoyati asante ma bi ba ya me we fini din kakra me pam no me kai a me de betudwa obaya na owo emamienu
obedi adwa no owo bi to aso owo bi to aso menka asante a ano no so kotoye to koto saa no eno nkyere se wa ware a wotimi nya adwa because ye wo adwa bi wo honom dia ano de babunu ntimi ndi eno ye nhyehyɛ a ɛwɔ saa adwa no ho ɛyɛ mma adwa no na mmom se ekodu ba bi a ɛyɛ asante adwa no enye se ebia obi enware anaso obi atwa bra nko an obetimi adidadi asante adwa no ɛyɛ nhyehyɛ se de medical aka no nhyehyɛ enu so se adu so na ye babunu kra na otimi wu mane ye obetimi adi nananom na ɛyɛ amamre ne amane ti de ombɛka kyerɛ se bi nananom a adi nkan akro ne nkonwa no ɛno ne nkonwa beti ata se nti ne se ɛyɛ som ye yɛ amamre ne amane nti wotimi fiti pa ko pɛ se bi awura menua bai watwa awo nti chinchina atwan owufie o ye de hyentefa no kodi adwa babra ebi enu so ebi kwa meka se kra no o wadwen mu haw asem kan nti sanu ma we nyina no ye de ni nyina gus nti maka se ye de gus ani ani ansa ne ye ji onipa kro ma na bedi adwa no ba ye hwe asante ahema na omo fie no ewa anim said the worker no ebi wo no ma wontwa abrakra oguso woni bra ma otimi di ade ma ne yeye but wave ahim mention for there no omo fie ni tai ko anim amani enei na ayesa ese enei adehye no a adu won so no ena onwu fie ko anim oh okay se ekoba se ebi a adu obi so na no hwehwem na ne su ne ye ne ban no esefata so odi adwa no na oye babunu ti se wo a nana no mo hwe se ne fie no ewo oh okay yeah ma me fa boja enye mfato ho boja eye sante hini dabe omo adwa no wa bekosem bebre na wada ma ebra bi ebeba me pese me de betu dwa nana no ma me kwan se ne de enye bibia na metinya wa akuro nani na mom sese kakra nana no mama ye kwan a yesua no eno ana me pese ye ahwefo a edi echi ehunu die ewo mu ana tu amoni kan na se no se enne enye asanteman asetena enne Kumasi Traditional Council kutuku nhia ye okay asiche nya ne se enya kotoko hema na yewura ebetena se na nsem kakra eda apono so a obeyi afiwa mitime ho ase ene pente bi akọ okunya ne bi hu no yewura ahwe no wayi afi ho tan yewura beba no an wo transfer bi odi awukude ehwe na nsem ne bi won ma wayi afi ho na afin so won ma edi asede ba wonom so a edi nsem beto yewura anim no yewura ahwe ne wagye achamia na ansana obeba betena twafrem kesi ma obetena na so obetare peto so a obetena enti saasi yewe nyina ewo ana feiso enka ne nse no so se enam se eye putupu no yewura ya foni abrumpofo nyina ebe ma ho medical tenase oje akwa abane aseda ya sisi yemu ni wiase sisi yemu ni abefu de idie afei na edina eche Traditional Council ma wiase ehu the band say asanteman yeah and from the omo no Monday Tuesday abusu seye aye de ma akwa ba ma ne tiri nkwa what I say edu ne so a yewura ede na ba no say ono no na ne di ne anamech ese na anamech bi di kan ba ko dada na mecha na odi kan ba ko ye no oni so say my prempe a odi kan ecosocials ana okokoto ye enti say di ti wo fi ha ntafe na twam na fe na ono na ebefa na ma di aduma okọ ekura nchen ye no obefa na aso ye nkase wo hu esa asante ye won ehye bi se obi se bi obi kuto anaso bi ekoti aduro ba na okoka habe kwa ma bi no ye be hia ntina nananum gu nsa so wonum gu nsa wi a aya ne won ka ye bi se otiase koi ntina so
okra e ba ne se ya da bia nananom ye kai no tisa se wona na se ma won yonko ba ma ne Mama, and Bron, and I'm reporting, and I'm see. Then, mum, you also only say, who run also almost some Thomas or more pass. I just say, it's okay. It's about the mouth of fire. Okay. It's about the son I said. Sitting. Money bia you choose mo asitile nyina obi asemi ase wi ayi ma be why na me money di ente nyina ba no dani ni na kotokonye ma ati ase enti na ku mi abrahim ana wo ti nananum nyina be kwa ma na ayima tiri kwa enne no esanse ye de kai nananum se enya de obeso na ayima asomunti no eye kutunkuni na ayima de oboboni fufuo sanse ono de ni tiri enkwa ni tiri anya ade ni tiri enifo nananum aboa no a ehwehwe mu se bi efini kekawa bi ani ne ho a ono ne se fata se odi asante adwa no de ba ne se ya na ono de waboni fufuo na mum nananum aba asetena ne omi na de kutu be ko sanse ya kai na kai na chane so se ono na waba no na ayima okwa akura no na makwa du ya doma okwa akura no ono na ebe be ya mamre ne amane e bia ye na yie de di kan ya ne ye doti mo yie be sanse sabre no okwa akura okwa doti mo acha se interfere na oba be afina na mecha e ba be ye hihye no ba be kotoko hima okwa akura no na yie yes wow menim say the year no last time ye na kasa anya hwini na aka ho bi ni na aka ho bi say ye na kasa na bi enya yie okay asante se dotie mo yie ti wa ba be dia no wo na obe yan hyehyeye abe ya amamre ne amane na wo di eyi on hyehyeye abe to kotoko hina nim na acha me dia to dwa na afi watena se na wade ya akonsem sanse aka wo ya okay ati ase benisi edu amanfo so a ne kan ya anom we de yedu amanfo foro so ne ya kan nananom amanfo foro so ne yedu sanse nan ma waba no ma me waba no ono na betena kotokohima adwa so a ye nyina ye bekoto wo se ye maame oba me yankyerekere obetu ye mfo itaba ni si a okokai ne nananom se adamu esi ye no na ne wura ho pa anti wanu no ban ne be sa adwuma we nyina obehye ne de nyanya afi ne be yi wow anti ye hwe ye se nana hema ana toso makomako 15 e wa sante toso edunum ese bebre na abako wow bebre abako saka producers be boa me na menya update e wono ese ebre na egusu ese ye nye wono ma eye history no ne mo de yesua ayenimu no ana e de tudwa isanse obi ni mo bi kire kaka yesua ebo ekotodwo mu ana me yahwefo ehu tina me se ye mpre ye ho enkase ye na ye di nkan kro ye de kakra na nanom de adom ye no ana ye di etudwa ebi abako ana di bi ho no ma e ba ensa ma bi enya se bia ya asante hyehyɛ de bi ho no ma oba pese ono nso di ye de e kai dwa no so okay ana asante hyehyɛ no so no de obeso na adwamu no odi ni di be ka ho de ho okay to say asante hima sisi ayi de na e friend nana amabonsu de ni di a ne private life no na e friend no brofo di ne friend antimade okay but na ni di akasa nananom de to ne nana amabonsu ana iyi ntie yi no nana mecha
na dwa ana wabefa ati ase nti se me no ka se me hu se nana akomia se tutu ampam esa te ne brempo abontam hene ono so na omu wo chi no nana akomia se tutu ampam ana hu se ono so konkonchi nsi ni so a okono nti ena no de se dem di kan Jeffrey ye me ba edin na ba edin na almost den choose den no ana me ka se asante se enye bibia ya ti bia na o se ba abonti sabi me nyi obi a me di nkruma ewo mu se me som wo nananom nchen nanso de mani ehu no enye ni nyina chokonkon no kra ka se de anifa ehu no eni kwase bonkum mu ana de bonkum ehu eni kwase nifa ehu enye ni nyina na o se ye de tudwa nti na me ka se edi bi wo be kwa aba ebi won so emma bi nti wo nyi ye wani fe ahema san na obeto wo mo e wa santimen maybe from the third fanase many friend there me hu ye kra me hu enan 4 yes me hu 9 okay I said not to so do ba ko no so na obeto ye me hu enan okay ana enu achi kra no yesua wonu so hu nsem kakra ati ase asante adwa no enye adwa kuma bi akeke nti se o ka ho asem na wanya abotra anu kra no amaninya wom nti ma ka se enye bibia ye nim a ye hunu no ana ye beka ho asem sanity nti den biem na wo se ahwefo esanso ehu fa enne hwehwe ye de enne ahwefo ehunu ne se asantema yatede asantema nya anigye esanse kotokonyema asaba okra so okwa akura enya de wo so na asomtu wasan aba na baba no eni kwanse enioma bi a eye fi ni kekawa ekanu eni kwanse enioma bi a yempe ewo nananom enchen no ekanu esanse wono ene de waba oba behwe titinsem a nananom gya hokoye no oba ba beto aso nti eba ne se ya na ewo se yema ne kwan onya adagye na oboa ye na okyerɛkyerɛ yen de wono enim de wasua de nanam de soma no a wode ba no esanse edin a obekonkonya so nanam baka bibia gu aso ti de nanam di ama no anu wode ba be china santimai de se yahefo ehu ne se enei ba waba no omma se bi obeti obi fa ahodie so omma se yebeji obi etumi afiri se nemu oba se obeka santi nyina bo se de kotokohina aye no ene wiase afa na nyina afa da bia oti otumfo se to abi odi aseche ne se wako aye de asa aba no ba enso no de nanam de suma no oba ne pepepe asante ne onei onye kai onye hei emfaha onye hei tiwi onye sei ne de ne se ohwe no waka nipa nyina aye de epom ati ase nti se de na mecha aba no ono na ebeka ye nyina ya bom ati ase obeka ye nyina ya bom na ama asante yenim asan benyam ti se de koto nyina pagya ma yakosoro na naso de ne de eba beboa ne yetimi apagya akosoro kai nti o se arefo hwe anim se bi asante no enye bibia keke ana omuhunu ebi wa obehu ye omo edi nkruma ebi wa obehu ebi wa wuhu ti de obete no na onso odi aye de adesuade na odi bi atokotojo na mmpani so refu ko mi na ben a wo ide adwabo ase eti se wo ye de hye no watu kwan wo ye de hye na wo fie na unsua de unta nko fie a ebre no anie taipe efie adesua ne sua upe oba obesua de na bibia etimi ya kan se de be ya dan kwa ma bi no se bi obi nka se pudu ense ne mu ma se de edidwo ebia nananu mo tena dwa so ankosi awieye enso se bibisi na se ohima no kwa akura ana so ohine no kwa akura ebi kwa na wo na adu so wo besua ba kwasa besua mamre kwa ne fa no kodie ati ase enna ma akowie se nei obi won ma onu ehu so ye de se enso oba be pre adwa na die no otimi me pre because oni mama me ni mama na ebia oni mi sise ebia yes wona bono ono no ebi kwa me ka se nananu ma anko senti no ono mpe onya na aju so ope bibia asua opemu ahunu impani se opemu a ohunu ene me ba ehun se bidi akoni aba bisua me bisa nananom de o se meka de ni kwa se meka bisa se bi menti akonya tuntum so de nanso de nananom ebeka kire ya ye fi se kwa mu da ho no eno no se ye de ba bonten nti mese ye nuanom enei aya mo ba hemfie
omo ka ho bi na ya na empempi no ya no mfoni nya kwan bi atem koko president baba obeka ode ja no so baba akwaba mejo so na free ma mebi se wansa na koko so ye wo bi ho no ma ade ne be ba beto no bo no be decide se mempe ahemfo sem ne ahema sem ne sa we nti me de me ndi mo fa ma obi fufu e bi asida obi wo ho bebre me ni fredi me hu bebrebe na se akra me wo story bi a me follow a this branch no a oye ne abusua panyin no ene be kan tam egu de na odi ade ne so a yeru ahwehwe mu hu se na onya ade asenti yeru ade akonya no koto ba bi a eda ana se ne wo fa ase na emedi no mo ne chidom ti bebre wo ho obi won ma obepre adwa no ade akoni fie sanse ne nananom ene ko osa no na abeto wo no enti se wo ye de be ma na ye kosanko bia kosare kosanko bia eno ne ye ena nya didi atem ye kosane wanko bia se ye kokun wanko bia ye fo kosanko bi enti se ye de ma wo a wo dia obehwe ne se obehwe nananom hyehyɛ ye da ho wo hwe kuro no so de ye da ho omani mu nyina no isa so wo mo na obedi wo mo so na se bi oba na se kromu ni nyina ede omo akoma amawo na se yakasa na wanti a na se wo akonya no onka hu ne basa na akoye ntokwa ntimo ho ase yo bebre on ma ewu musa anti ye fa ewe no nkonkon ho kakra isa se nkonya ne bebre no ho no ma ntokwa ekoso ni na gina sa ne ma wi se obi akoka ntam nipa na oka ntam no nye no no na epedi odi akoma obi ana baba bedu no so sanity yen koko de wa ho fade de obo a mem de o se obi dudu na fa tuntum me mefra fufu adentia ntia mefra fufu ni nya na se me de me wani jim uze na ye wani jim me wani jim wo sika nti me wani jim nti ene mefra fita no de na ye wani jim ye de a black adena mo kwa da is so special me de me wani jim pass on ko me wani jim so ko pa wani jim ana o ye na na ye ma cha me o ye na na ye ma sante ma ko fa ye no o ye ni cha me ana ho fa de church se de o ye o cha me koko ni ye cha mo mani na aje ni na ti den na wo ka de show ahwefo asante man ati den na ye asante ma o sita asante ma ebe boy amani wala ma before see ebe kono santini kente hini wa kente hini santini be fra kente bia won se santini ntuma bi obefra bia no ofra bia ofra biem na de ohweso a ohwese yewura ebe fra kente na obehwe ntutu na nan ntuma nyina ansa na yewura o metia wa komo ka na ko baba sanse ye de ani bia ma yewura no ma na yesua ne ma bebu ene yesua de nkasa mfoni ahodo ora ma ona yewura kente hini dumna bua ye bene sei na tuntum e ba sei ya enhyehyɛ bene wo mafura mu sɛ yɛde bɛkɔ na ayema ase wadaroma ene no unsa asante ye nhyehyɛ wɔ ntomafura mu no asante man bia de yɛse yɛfa kuntunkuni no de ntoma yɛ tuntum mpo kane ne de na yɛ ntoma sabi krani no ene na ja afia e mu kakra mo bia tumi fra bi kane de kuntunkuni ne kan kuntunkura nan ke kan ntoma ache kuntunkuni ntoma ache ani na biri anase ntoma yɛ tuntum ene de ba na ba ne sana ene ache na ene na biri na yɛ tuntum we ba cho sabi ya fa kuntunkuri ni ye ntoma ya nkonya fie so sabi de wona nam do so ye ene ya fa so hu mimi de to ye me na nam so ye na be fa ye sa che ndi sa ye fa fa kuntunkuri ne afade ne de ye kuntunkuri tubo hu ohini bia o so fa kuntunkuri sabi omo a mbetumi afade ye fufu ye omo sabi omo so ye na nam nsuo se tanno ne de ekwan na ho mo so mo fasade no mo fade no ira wada ma ye pese esua de edinti na kotokohene efran asante ye esua bebre na so mo boa ya na ama ye mu ayetu onfra biom na so ehu se ufra asante ni tuma ni bibia na eya amaninya me ba cho ye wuro ye ba ko pe ono obi ya nche de o nti na yo osante he
sabi ansa na buroni baba asase su ha no ana asantime no ne wura wono ntoma ofura dada nti ede na odi ntoma pom ni ntoma pom nti na ne kente hene sabi wadi ma be pom mu a meso no nti se de te bia kente ni de ene ne ntoma de buroni baba na ofura ne ntoma dada nti on de on ntoma de nti ba sana na uchu me pa cho ente sa yewula de wode no utimi tu suru ope bia bet ye amamle ne amane kwa so no if it tinya ye de abebu odada nti ono do ope no ofura yewula wode no obi anhye ne nhye ye ma no ira eba ne sei ya uye kente hini yinza odi ntoma na aso wodwu titru pa eka kente ho eye de ba dia me pa cho me de me wo fi ase me otumfo kente hini nti me som ni kente de na me de ba nti obetuna se na obetuna na ase it's aside aside otumfo kente no wonye kente ma kente kente ma obi a be me de me kente adwuma na me ye be obi pe kente a obetimi akonsult me mitimi amani be mi wura de ne de eda so nko obabo nwira ba bia me mi bi kente hede mi wura kente hede no fam pii na bi ho me ye wi am de abesom no de so nko nto ye wura kente hene mfie dudo se me ba cho me bebi akonwa ne mfie mi ensem na mo mfie mi ensem be akonwa ne da ho no me fie me na na ne kuragu ni am ya opibo santamle na na me ya dan kwa na na me dada de nyina no ye wura ye de kente de besom no ye no be be fie ya ba se kente ne besom no nura nipa dodo na activity umunim udi ankasa da ho adi bi na ya frame na kuragu ameyaw santamre the second otumfo kente hene no otumfo kente hene wow market mo pia that's a good enti amani edu ya doso nse ye twashia bebre Jagia enti na say the position in your position ketwa whatever my doors you will face me will show you as you reach media stations in the doors so the doors enti ye kabom ye das Koko bra na manfozi wa ba de Pacho kente hin chia me oh okay manfozi Koko yanto aso ene ukọ na ai maase ho dia sika ntoma mu basoro ha dia ye kotoko hene ene asetena na eba na eba besu ha dia ye kuntunkunu me man fran kuntunkunu wo dia so wadi ka na wo dia nya kuntu man fran kuntunkunu wo sabe mi wani jim ani jia mi tia nje man fran kuntunkunu Koko mi ahwe ene asantema ye nya ni gie osebu aba to the sense wabra na makwa du kwa akura no na nipa dodo na susu se oh we die yabri wakwa akura nti se bi asante ye fa nhwan na so kotokohin na dawroma wagina ne na so emfa ho se ne maame kwa akura wagina ne na so ahwa ma asanteman akosoro ene ni maame abeka ne ho oba ye wo ye ka se kakakra wahu kade ewuni mu a sei na abeka de afa yo me da sibiru aba ene atiefo ni ahwefo a mo hwe afidikesi ye da mu nyina amase amisra mu na ohun se asante koroko no ye eku a ye hu hwam ena sebio ye ho so ohene tio eye niam mienu ye ho eye hwam ena ye ho so ye de eye hene na ye ho hene na menti ase no se ubehu am se obese odano eti enukreni ye be sa to aso abusafo ye be to aso se baby o mo ba de no mo baby o mo ba de no mo ti no wo ye sa eti mu ni mo mi embo no mo mi embo di mo mi embo no na you dey food eh mo mi embo no and the so yes lebo kama yima ye di ni ana yima tu ni mi